Nyom aduonu nson. Awurade ne me han ne me nkwagye. Hwan na minsuro no? Awurade ne me nkwa hoɔden. Hwan anim na me ho mpopo. Nipa bɔne a wɔhyɛ me so na wɔtare me. Sɛ wɔretoa me abesunsuane me a, wɔwati watiri na wɔhwehwe ase. Sɛ dɔm kyere me so nsrabane a, makoma rentu. Sɛ wɔtu me so saa, ɛno mu mpo na me ho tɔ me. Adeɛ biako na masrɛ Awurade. Ɛno na mɛhwehwɛ akyire kwan. Sɛ me na medie nyinaa mɛtena Awurade fie. Na mahwɛ Awurade anim teɛ. Na madwene me tirim na sɔre fie. Na ɔkora me ne sesee mu hia da. Ɔde me hunta ne ntomadan ahuntae. Ɔma me so gyina ɔbotan so. Na afei ɔbɛma me tiri so. Matamfo a wɔatwa me ho ahyia no so. Na mabɔ ne ntomadan mu ayɛyie afɔdeɛ. Na mato Awurade sankuo dwom. Awurade tie me so frɛ. Hu me mmɔbɔ. Na gye me so. Waka sɛ, monhwehwɛ m'anim nti. Makoma sɛ wo sɛ, Awurade, w'anim na merehwehwɛ. Nyi w'anim nhunta me. Mfa abufuo mpam w'akoa. Me boafoɔ ne wo. Ntome ntwene. Na nyame. Me nkwagye Nyankopɔn. Na magya ne me na agya me. Na Awurade deɛ ɔgye me. Awurade kyerɛ me wo kwan. Na fa me fa ɔtempɔntamaa so. Matɛfoɔ nti. Nnane me mma sɛdeɛ matamfo pɛ. Na dansekurumfoɔ asɔre atia me. Ne wɔn a wɔpu aniɛde nsɛm. Gye sɛ megye medi sɛ mehunu Awurade papa. Ateasefoɔ asase so. Ma w'ani nna Awurade so. Hyɛ wo ho den. Na ma wo bo nyɛ duru. Na ma w'ani nna Awurade so.